Kwaba. Moya dear. Moya dear, Mumu, Gammy. Where dear? Mamma, why? Yeah, maybe. Many a brim. In your band day, who be father words to anything. Open dear, a word in say, Bucasin Kayafa may inquisino fee. Now, if you so a bush of a crow, maybe a no quack. Na empenye force du demika abefie abeka so hu samanya odi asano samafo no kopɛ samanya na hwa ye nyanimu debi abo no so gina wi do funu no wa no gi akora abo nti bayan ka esin je besrew na nka wa ma yesino fie hanom ni wi na nke de akoye woni akopetipeti mpo me kura ma nwene hu ma mfa nche me wate edido bebi a he me kasa adwene no he odi obehu se magine ne echim saa etimi bo faso saa na akwesi baabi na yigina ho ana mayira nti no na me kura na me ka se mo nwa na bana nkan mo ba mo hu no nyansa me kura de ya me se me wire fi se me ka se mo nwa na bana ni bi mo ya de we de amate ekwada ho wate ekwada ho momra ni nyina se de ye ni ye mu ni epe minya ka se bra mu abere me mamunya na mokoye ne ho ne se ya mfa so be ne mo bregu so kura de ubi ya mpe tu de matenti sisi mu pese brebe ya na mo ye ni sisi ya na mo ye de beto na yakwa baba bisi na ba na hine moko ba ye ne ho ye na no madaro ma ne wo ne bia ne kama wo mo de didi wa bere she me kura me ko ha me mfa na ho gono so me bere pa anya sem to ti nanye video bombo fa to ni fantu abubo no hono fa to de be fa to de ma sise ko su ebi wadi mu ti wo fa to so wati Mami. Yeboah. Why you get up, sir? I know you are going to my do idea. I never some mamma. Now, I'm up with your money. We can't already be able to me that. I know more when you have. Now, are you?
Sempremo. Oh, damn. Oh, I know that one. Ah, Sempremo. Akoba. Sempremo. I see, I said, what you know? Ah, a Sempremo. Papa. Yeah. Ofa. Na woye. Obade. Aden na ye ofa. Bibi, no dem. Me tell se me papa e kam. Ipie ba ya oda ho na ne ma me te obi nim ede na ode ye no. Ebe fa ata mba film to ko. Ya ba na me de ye no. Suban wa to ye gina wa to wo no kuda opie. Afa de enu anche wo kam a wa yiri di ye abo. Aba ka cha me di biribi ya ye. Kafra wati mo beto wai. Kafra. Aden. Papa. Sai na ya na. Sa wo mani nsa so sa. Imo buana. Imi obi ni ya no. Kuso opie di wono obai na Oda ho na ne ma me te wo wo yi nani obi ni no. Me yi mani. Na me na me chia mu ma wo bai. Wo kuda wa cha de ya wa fura wa mu ano. Wo kwi wa ni che bo mfa akoko. Na owusu awe. O si okudi bi abe ye nkwan ama no. So Kujumo. Ye tene se mene wan ponso ye bokona. Ko ye tutu kaka na ya pe. Ye fo mo na be. Why? Ti hwe mo ni nko no. Why? Ofa. Wo fa se fo ye wo ma wati. Ko di ti bia ye po ya ise. Why? Why ba? Ye ba wati. Hweniye o. Hweniye. Enyanu ma hweniye. Ya me kana wati. Onyano ma hwan. Ojojontie. Wo potiri wa ni remi. Me chuchu me na me ka chira wa. Obi nim na ode aye no. Ede na ode aye. Ede na me dia. Ede na ne wa bontin. Wan ka cha chan ba furu me to ko ate. Kuramfo. Kura no cha wu nu tu. Kuramfo chaki amoa. Ate. Chacha kuda no akobo ye na. Aya o chi kotula ho ka ja. Chacha kuda obi aboni dia. Ate. Ena chacha wada ho no. Tata. Tuna ko wiye biem na. Wada ho no no. Ya abodo makoti ya ho ka dia ama. Ate. Utiri nyicha ache. Mami. Ate. Mami ni matem makacho. Utiri nyicha ache. Makacho ni matem obi ani fie ha. Wo ye na sam me. Shibiri me. Na me tini me nsa wo so. Unyo obi ama ne mejo makacho. Shibiri me. Ede bayi no no. Oni nipa no abonto obi no de no. We dache. Oba utiri nyigira cho gerangera yi. Egira cho kirenkire yi. Ate boncham. Akoda we do kura no afura ntoma. Na so oben. Wo ma ne tena ne efi opro ya nka we nna besi. Befi kasa mi tie wate. Kasa na abu abi atomani. Kafra. Esadi anhwe amani be purunsi. Open the tin say. Eni me mo ayedin kakra. Ade. Ye wofa. Yofa e yare da ho mu a. Ti abo. Eni mo ayedin. Ti abo ya de da. Nana. Yofa na pumudin atapi. Ni hu wusu gidi. Na mo asa na ti. Pedro mane. Yensa no. Mo mani nunum no. Na mo nsa na mudi medika dure he. Se nunum de mu ni mo bi ani mununum. Yade bi wo he yesa yade a. Ma mo ntutu medika mahwe ase. Wo beti gugoni wa. Wo pira nkwase pira. Na ya na ye kano. Asade. Ni asayade wo. Wo so nim se krom a. Ye wo fo no ani kura ye. Yentimi nhwe se bibi ntum. No kwa mo sembofo. Yesiro. Etu ebe ha adwen. Etu so na tu eni amko. Entu what? Entu. Ese ni kura.
Ikwa say ye be farm or coffee na ye drug kana mai. Say yanko fa ne so mra. Wo hia duru wo. Okay, I said ye Assemble fan who be say na. You for see abu. Fa me ho say. Fa me ho wate. Ebusua me ne mo ana ekọ na eba. Me hwe mesi abu onwu da fa me ho wate. Me chim kra hwe mani mu. Ka sa akora mabra nananum. Na se ne nka na sa me ka mo akiri nunu. You for ye. Ni bo mo anu aduane ato agu. Me hwe mani mu da wate. Yate. Ka no kra die nananum mpamu. Me hwe mani mu wate. Yate. Entina. Mo nko wate mo de mo nko pension nyunu bi mo ho na mo na. Mo na mo abere. Nana. Yanko. Na yekutu dua Bodom mu. Oya no mpemu. Osi me afi san to so. Ya wo de empem. Se wo da sa na wi de fi ya wo ntu de mo nko da. We de be fi ya no wate. Me akora me ba ho. Me ba ho wate. So shi ntima. Na esire wa uni ofa ekomu abo ayi. Ono na me yetime dina brand you no yare na se ya ba ne yetime nya edubia nkoma no a. Me se nye ne na me ba kure yi mu. Kure yi me ne mu ane timu me ni mboa wo mo na me se mo se bofo nya de se me hwe ama na tu wate entimu de mo ngo pension nyuru me wi a enkopem se asomro fie badwo me ba ho wai asomro ebe juice sei me se enkopem se nti fidi sa abere yi ko bia metimi so otina se metimi da wate What can you say? Yes, I'm a better cry. Me boy, dear, the coming my move for Thomas. Then come with the be better one some more. You for opening. Say, until she have been 2 months here, so okay. 1 month here, Monco. No sudden cock. Ana, yo for you could see about Park of you, Yamanemo. Who am poor men come out. Ain't more man if the moon in Timony. Now, if I had the day, Miss you could see a crack and a mark from Mabetiacoba. More person I'm betting I am moving foot on a million in the uncle. Movie I want a paman. No mamma was a, there were a amancho, or not to be out from a sacrament. Over quite with the movie and who is a word if you could say, also about the uncle. Put the foot turning to move on one's uncle. Yeboah. Emmanuel. Nana no ye mo bo ofa. Kucha. Ofa o be su, emlo su. No baton. Bodom. My business for any my market cravate. Woman in actually when you're into aging the right. Of a cafra, but what it? Sao you? We know why you say we are not quite. You. I bet you are here. What's that? Yeah, when you need it. Baby. We don't look at Nana, we don't look at it. I want it. I'm going to come around. Baby, I want it. You, Bodom. When you have a cook, where you from?
Bagamu. Wada mana nchiro kakra sa ha menko. Na nchiro pona kakra. Na betumi. Edi ya mintime ni peja me ho. Oh. Thank you akunya. Ndi akukuru wakɔhwɛ. Wosi abo. Na hoye. No do me hoye. Wosi abo ame na bo twetwe nkomo kuma bi. Sei. Kampanyi ni se akoko nyina ba nkwa wase de obaye mi anu waye mi. Se de esusu abaye bo de hu saa na maye wu. Wahu. Enura ahodo esese me de kan nyina me de me kan. Se obo ho so. Se mi bu sabo. Waye wadwen se wo besi biribi a kire ya na se. Me nso me nko. Apanya to bra. Wosi abo. Ka. Wosi abo wuni hwe ka. Ka o. Ayo bibia. Tumene ka. Da bi ka bibi ka. Pe bibi ka pa se so ka bibi pe bibi ka. Trese mpanyimfo se. Tachire ma wo ha sin mu nkuru mi nteme nka bibi me nje wan. Me pese wa wotu anu mutu. Ku nkwada ni nyina wo no masode aka mene. Wo Bodom nko a wo ma ni. Yeah. Wosi abo hebere a wo bere yiso wate. Paje weni hwe na nanu anim na fadie. Fadie de enimu ba. Wate. Ka. Enya ka. Eni pa bi pa na yetire mu si. De ne wutire mu asem wo dododo. Wosi abo. Ka bibi kire ye wate. Ka bibi na nkwada ni he o. Nu ni nko ana wa ha. Nya sa nwura mede aka nyina ayekwa. De aka wo ho. Mame. La sabila. Mame mane sore nko mi ni ka. Ochi abo. Mane sore nko mi ni ka. Ya sabila chama okakora. Nwa gidume. Ochi abo. O achambia kan na wonto. Mpani che Fedi ni wo fenyi na mu we Yeboah. Antida. Oche. Antida. Achambi wa aka. Achamba ni yadi na fringe adada. Debi. Misi nyine kwa aso anu omotesa asase ho. Misi nyine kwa aso anu mpanyimfo. We di asemi di mo hwe na mo nsa nkomra. Na mo nka ni foforo. Efenyi na mu we di de. Yeboah. Mo nsesa na ntikasa wate. Ame mo sore nko mi ni ka. Wo Bodom. Ani se di epe duku ade bebo yem. Bo ampon no mo we ba fi. Kebi. Wo Bodom ani eminya wase. Ofa. Apanya na ne kwakwa. Ma wiye bibi ya ma wiye npe. Ofa. Wiye. Na opani se wo banso wan fa ha ba bia ama wo na so wiye. Ma wiye ne he. Ofa. Ntidi ya mungu masimu. Ofa. Ofa yitio. Ofa kafra. Nene wayesa na mshiro. Ofa kafra. Na wose ya chichire sana insano. Why? Ye no so ha adwene. Ofa yare mi chiche ni nchi nsamo de. Sede wose peja no ebia ne mutu chuno. Udu ho bodo ofa kafra wata. Me dua me mo bose. Aso no kan sa asem. Hey! Ofa si abo. Hey! Aden. Hey! Aden! Kwamwa na uye be musa mana. Aden. No mi yabusu No do ye no ko tell say what be how. Hey! Ofa si abo. Debi no je ye de se hu. E de hu. Obi odi mo bidie no fada hoy. Eti ba obatra de ka tese. Eni se hiya be kumo. Kwamwa Aden. Ha! No juwe se so ko wi ade ho na be. Ye kwamwa. Aden. Ha! Ye ofisi abo. Uye be musa. Eni se afi ne hiya be kumo. Ofa ya toko. Afiri ya to. Komodi ne hawo. Afiri ya. Mesano, nene ka wo fe be wu ne ke wenu odro ni wu. Wakati so wo be wu. Mama Aden. Aden. Aden na how? Ofa. Ye kafra.
Dede na ni hey. Hey! Come on Aden. The most Bodom. Ona masani mabi nyina isi. Pampo. Bibi ya me no kasa na de. Me no mi ni ho ye kra nyina na bibi ya hyira nansem o. Hwe, ono na hwe yen ya. Me de o ka me fama adwene mma wo nyina sa. Na pampo. Nipa de asem me ba na otwa bi hu. De ya dansi o. Pampo. Unni se. Akwanche ekoye. Enona abofashe wo baby befi enfanko ho kura befi pampo nipa hu na ngonyi o ofade on the sini ofa mo dia boy neti ko pese ofa debi mesi nana Bodom woni bibia babia wunya nure no oduru honom obetim kura ma yare bebe bofa na de ntansa na ko so ano we kubine hono a na de wonya bibia ma wase asa bonya sakro no ofa mo dia boy e body abo ni me na ne befi o batina be kasa pare du ni tino fa ayere da ho twisa dia se ye nipa dia chia dia se nyina no ye nyini na before si dia si bia so e bia sida si ye hu bi kura ya tititi bi pen entina pofiri mu ya ye koya dia ya wo fa e da ho a wo yare sa no eno na ama me madwene akọ sa na me nka se sa na tie befi me de o ka me na wonya adwene be bi ekoe no intimi mfa ofanto intimi mo fa yare bi sa so ono ni trimu adwen pa ni trimu adwen pa mi si Bodom one sa nu ma ba de wo mu ni se sisi ano si tu na mo e fa ofa yare no ti me kwam dia ye nto na mo nko pe na to bra nko bo na mane sisi na to ofa so wo do bi o de ba be kana ma no de kana ma afina okasa ofa boy bibiri ni be hwa mana yare ada ho ifa no ko janto bra nko me no ya adwene pa yasi hu wadu befi me si yasi hu a na nya ofa le ba bi di aboro bonbon yasi hu na be no foka se meju fiko no yesi ta be no foka se no bi da enye sama de bi pifu ya Bodom no meju kase meju ofani won kan bi da bi yasi wo hoi nipa bia wo ni bibia wo ni tirimu nipa tirimu asem no ye hu befi yo kan yampa enso me si nipa wo ni ye no ene mi ri hu wa adwene mu se mi yo kan de me no ya adwene meju fiko